Hosea Chapter. Fato trobentu tua wano. Ebebe Awurade fie so se okodie. Efiri se wafomfom mapam na wato memra. Me na obesu afre me se, me Nyankopon. Yenim. Ye na ye Israel. Papa aye Israel nyuno. Ma otamfo nti won. Won de wasisi ahene na emfiri me. Wasisi mapoma enso minim. Won dwetani ni won sika. Odi ayeye ahoni a ebese won. Samaria unantwie ba no ho yenwunu. Mebufu aso etia won. Enkosi da ben na orintumi obra eho tiebo. Na Israel mu na enufri. Odwumfo na oyoye. Enye wonyame ne no. Na Samaria na ntwie no obebubu no pasa. Na mframa na woguo. Na ahum nso na wobetwa. Awiwe a ejina ho nim de efifire no. Woyamo a wonya musam se ebi wo mu mpo a ahoho na ebedie. Wamene Israel afe wote amanama mu se ade bi a ani bi nso na won de wafroko Asiria ewiram afurumu na ononko ate ne ho. Efrem abobo adofo pa se wabobo amanama mu bi pa nso a afe meboa wano na ahemfo mu hine no hyeso nti wonso afiri ase ahwan na Efrem ama aforobochia adoso de ayebone aforobochia no adane won boneye Matwe memra dodo no mama won wo bu no se amanone ade ma ye de afode a obo no enam nko na okumtie Awurade ani nso afi obekai won mu yo na wabetwe won aso wo won bone Misrem na obesane akro na Israel re afiri ne yefo na wasisi aban fefe na Yuda ma enkuro a eye den ado nanso metu ne kuro muja na ahina ban a ekron